Wati asem na mitimi hu mimi de na betai esisi sa ne ma no I don't think I so. se to ananka ebinumu pese ye to ahemfie no mu enti na se sa asem de aba de aminim ebia na esa nanka asem wo a ye Owura Wardie Nkosuohene eto the so to the new man de to na ne pani ani o ma ye ni senka sabio ye to ahemfie mu aga he ne be ko ti sa asem afi eti eno na ya na me de me ta ka kire mpani bi bipa bi e ba me ho me ka kire o se esanu a ye gire ni mu nyame nsa wo efiri na hyasia de besi edei enioma asisi eni se de etimi bunka fa sansem no so se wotra se na wo hwesi hwa na eboro adwe ne ntiase na ninyina ne se nananom omunim de na ne omunim no omudi gira yachi eni ye twa saasa Okasha Jolim aho edru ba bi mpo na se ayese emfumso bi abaye fomu a na nanu timi boye twede ni ye nyane ye tubrika aho eti na nanu di achi na ye nyankopon so ye wi mfrim ni nyina mu no abribia e konkomya so no Sampa ya ne ebo se nananom nkoso mfa akukuduro ise ye di okona ni mu no onfa ise mu na ne ye kono ye nko bia di bi na yie no onfa ti yie abema e be so ya bia so di Drain amasima kekeke enum Nana,